Attention Tvgh, yes, we inspire you more nunti. Any day near Hubrasi, my message will be like your subscribe about your channel no so because you see the and some a year diploma de because so a one thing ten so send a bear obi abenya hwe ya na so obeti ne ekoso ahwe na setan yenti share my kakra we nso agya comment ma ekwentwa ahofedua mebe pie so a meka amam aya na me ta kan nkrofo de bia meka amam benti obi o de comment be bia so nyame nhira obebre pa enne ye kɔ fosu ne yenim se anka ye ka ba sibra na se Ashàw0 de a na nka ne kumase na nka ekoso pa na sisi ade e kame so all the 10 regions na 13 regions ne nyina sisi ba sibra no ekoso enne ye kɔ fosu police station a police for esusu se ba sibra ne child trafficking no ekoso wo hopa nti o matum esi ho o mo hwa latafo abegu ho a obi ho na o de akola esuko ni 13 years bi o de na fia latabo wo meye hwe obebo ba sibra agiskama sa ni pakro na se sa ni pakro no aton na sa ne me ekoso sa na mrante ni bi nso eba ton drumbone koke ni ade na ti se o mo dane fosu kro no baby wo ha Sodom and Gomorrah enu ti aposifo fosu eye dwuma pa akochi mrante na mbaba bako eye 42 na mo nyina ye suspect na ti se ne o mo di o mo ni padua ene o ma brabo eye ofosu kro hom no enhye wrade anuonyam enhye kro mo nso ehne anuonyam ti wo ma chi o mo nyina me enko fosumra Yakoya nimu ana yede ani kire Central North Mentem mo na ehwo no nso so presifu ehwo no mo special task force ewo ho a DCOP Abraham Akwei wedi wo manim wa kire nipa makomako aduanan emienu 42 ya wo ya suspect a se be se wo dwuma wo di ane se wo eton enubone bia wo nsa so mu bia wo di ho dwa enu achi no ebi nso ye ba si brafo e ma wo ton wo di padua didie no ebi nso ka ho wo na sam aha wo nie eni achi wo suspect die your team fifi atwi nani se ofiwa chese ya chi wo nipa 42 no wo ni ebi ton nu bone ebi si ba si bra e ma ni bi kura ton bi o say many be eton bi suspect wa mo so ho fe na wa ma ye nu bone wonya ma wa mo ba afo wa mo pe de fa be attract wa mo ahun we say de no kura no wo mu susu fidi a ebe yi bi papa Wavananim, Arawusama woman say, enipa 42 no, emu 10 pen na mema, 32 ni na ye ma. Ya chese omo de wohwe mfie no kura wo ma die na Arawusam, de wanyini wo mu ye 32, 22. Wo ma aka, soso keka ka ho. Na enipa wo mu no, abontensofo wo mu. Ghana fo soso wo mu bi. Ghana fo wo mu no mema no eye 10 no wo mu ye Ghana fo. Wo mo ka ho ene de emema no de wanyini ye 31 na chese nkwada nketoa ena wo mo edi sa adwuma no na wo mo so mo ghetto su bi no mo ene adan bi no mo asie brani fra no brothels ya chese ho no ba si brafo nkoa no wo mo te ho eti wo ye bema na se wa yira wo se wani da ho ukopie ho pena se ubepe bi atwanum enti na abaaye wo mo se wo ma ye san niema ni bi efiefie ni bi wo mu ba bi a ho no wo mo tete a wo mo ye adwuma presifoi ekwaye ya wo ma kire se ni pa nyina wo se ebi kura tonton nipa human trafficking wo mo fa nipa bi firi nkrofo ma so they said na no na wo fa kenkan etimi de wo mo firi Nigeria Togo Benin no om de wo ma bagan na samo me ye adwuma wo mo nyina ka ho bia ya kire wo mo na wo mo kire wo mo no na presifo no wo mo nkomodie mu ebi bo wo mama ne yesa se de ani mu hwio ye de ba se me ye adwuma ne ba wo ne ehun sem bebre eno na agya so ama DCOP Akwei ede nsem atodwa ye ntie nsem kan ne bi so ucho ani hwa no ho se ya kwache nipa aduanan mienu that's 42 kwache nipa aduanan mienu emu edu eye merima na emu aduasa mienu eye mma na wo hwa emma no eye ye nuanom emma omofi oman foforo so na omoaba ye kuro emu specifically ye patemu a ewo ayamfore na ebo tutu bra na ase eya ajetan han ewo honom fi se nkrafo complaining about omodwumadie na omodi ewo honom enti no merima no so eye nkrafo bi a omoton nrubone ede nrubone ho dwa ede ma emai
ɛhyɛ ɔmo kutukpa ebinom nso koraa nom saa nnurubɔni ɛde kɔyɛ galamsey ɛde kɔyɛ robbery ne nneɛma ɛmfata nti no yɛwɔ hɔ ne yɛnya neteɛ sɛ saa nkurɔfoɔ ebinom ɛwɔ brotels ebinom nso wɔ ghettos ebinom nso wɔ clubs a ɛbɔ saa brawe na nyɛ ɛnɛ nko a ɛyɛ dwumadi a akɔ so akyɛ nti no ɛnɛ yɛnya saa neteɛ no na yɛma yɛ special task force central north special task force answer sɛ na mo nyinaa mo yɛ aware no yɛate 25-member task force ɛwɔ central north a yɛ dwumadi yɛdi ane sɛ yɛtu saa nneɛma wɔ ho ɛso saa nti ɛnɛ yɛnya saa neteɛ no yɛsɛ yɛntra yɛto so nti no yɛma yɛ teams no ɛkɔ into the community ampa mo kɔ no na ɛyɛ dwuma a ɔmo di nti no yɛtu ɔmo so saa ɛna yɛtumi kyerɛ saa nkurɔfoɔ ɛde ɔmo bae nti wohwɛ a afei na yɛba bɛ screen yɛne ɔmo di nkitaho no ɔmo gye to mu sɛ ɛnokorɛ sɛ saa tutu brawe ɛna ɔmo bɔ na ɔmo kyerɛ kuro a ɔmo fi so a ɛnyɛ Ghana ha no asɛ yɛmpɛ sɛ yɛde kuro no ɛbɛto din ɛbɛba abɔnten but ɔmo nyɛ Ghanafoɔ nti saa brawe na ɔmo bɔ nti yɛkora yɛbisam saa adeɛ ntina Ghana na ɔmo bɛbɔ saa brawe na ɔmo kyerɛ so baabi ɔmo wɔ no ɔmo nim ɔmo kuromfoɔ nim ɔmo nti no ɔmo bɔ saa bra no ɔmo bɛhu ɔmo na nti na ɔmo aba Ghana ha no nti basically no ɔmo agye ato mu sɛ bra ɔmo bɔ ni na yɛnso yɛfo sɛ ɛmmoa yɛ community ɛmmoa ɔman no nti na yɛ sɛ yɛkyi ɔmo na yɛde ɔmo yɛ foreign nationals no yɛde immigration foɔ no yɛne ɔmo di nkitaho na nea kwan yɛ sɛ ɔmo fa so a ɔmo bɛtumi ascreen ɔmo na ɔmo yɛ sɛ yɛde ɔmo kɔ back na ɔmo de ɔmo akɔ ɛna ɔmo nso ɔmo fi Ghana no nso no ɛsɛ yɛde ɔmo kɔ court no yɛbɛhwehwɛ ɔmo nsɛnsɛm mu ɔmo a ɔmo ɛho bɔ mu na anasɛ ɔmo di fɔ no na yɛde ɔmo akɔgyina mmara mu na court ɛde ɔmo asɛm ebi mu fialata ebi wa ya ton no obeye adwuma ma obi obebo be sibra no ama obi ton kokeni ade saa na ekoso ewo fosu yenim se anka be sibra de eye circle ne kumase ene la pass eho na anka ekoso na so sisi ade regions ne nyina ya to ye hu agum ekwentwa akra